Blessing. Yes, Daddy. Hinane o. Me a Christian. Ha. Who you Christian? Is it because una new eja eye Christo for ana se we call presby asori ntiana? Me pata Debbie. Na eden na ma oye o Christo ni. Maji Yesu Kristo edi. Waji Yesu Kristo edi. Enti waji Yesu Kristo edi. Wokra, how does it feel? Me cry edi just said, mayɛ Yesu de, mede foforo. Mɛsom me Yesu da, na manya nkyɛn da ahotɔ. Amen. Amen. Wokra eni just say waye Yesu de. Na wo de foforo bɛsom wo Yesu da. Na wanya nkyɛn da ahotɔ. Hallelujah. God Almighty, I thank you for the gift of life. Keep us in your grace. Cover us with the blood of Jesus. And give us for life. Amen. Amen. ƐNNɛ 나 me yesu afa me yɔnko me kra eni jese mayɛ yesu de mede foforo mɛsom yesu da na menya ne nkyɛn da ahotɔ. And then I'm used to go. ƐNNɛ 나 me yesu afa me yɔnko me kra edi jese mayɛ Yesu de mede foforo mɛsom Yesu da na menya ne nkyɛn da ahotɔ. Mede foforo Mɛsom Yesu da na menya ne nkyɛn da ahotɔ. Onyame ba oyame ba kai kai adamfofa adafufa a ɛda a ɛda wo ne Yesu wuni Yesu ntɛm ntɛm na fa na fa dɔfoforo dɔfoforo de biara da de biara da fa dɔfoforo fa dɔfoforo som Yesu daa som Yesu da na wanya ne nkyɛn na woyɛ ne nkyɛn da ahotɔ. da ahotɔ. Amen. Amen. God loves you. God loves you. Bless him. Bye bye. Daddy, bye bye.